Yankopardum. Many are brave. Asebia Bacabiano, Ubian so any updates in Abaye. If he says Ubi Siwa, simply party and chas yet, and Ubi to me is so. What to say? Yankopardum, me say, the patcher from a fear Pukia. Mam Pukia for him a baye, me free macro. Swami macro. Okay, Swami macro. Bachon. Okay. What was some say out there better simply part, say more. Okay, Madame was a baby. Makosam ni says, sister, madam for pa no no. Me fan se ba afini. Me ye adwuma o magazine, adwuma ne call form. Na me ni didi nkomo a, se me adwuma ne call form no so. Togo de eye. Emfa so anim ba e contentem. Ti se menye sika ma no. No de afane mani bia bremia. Ti edi nkai. Me command 5,000. And ode fa anwa. E de bae. So oba obeton ye me hunu anwan ho oba e beton ye no ma me interest 2.5 na just say 250 eti wo sa akobiem na me man 5,000 sa kan ho na ye 10,000 ti 5,000 de na ye mi kunu dia ti ode fa sugar oba na just say de na esi kono wan hwa manim begu ase o mi kunu anim na mka chen say na sa de a onfa mi kunu sika ne ye dai e ma me to de mi kunu sika ne de wo de ma me eti mem so me de 5,000 no me twen ya wo so de akofa malt na mka chen say akofa malt no a onfam sika ma me mo onfa amfa ne ma bia biu e na o ka se yo wate eti me sa ko biem no o ma me 2,500 na ka 2,500 no say o de amane eniema na sa ne man de ba ye mfiri ba ye o de sika be ma me enti ayi ebe nkramofo ayi ebe na 1 year 2,500 no na 1 year emuni da bia me ban na ti hei me di ho akwani abasa me kona me ba no o hye me date no o hye me dane ade ene say me sumini obia minim police station ni ade ene me sumini se mutimi ka metie mo je nkrofo de mo da bia na me dia beda mo ti masam no no eti wukunu de no de 5,000 de watua ene ka wo de 5,000 no atuam 2,500 na ka 2,500 to 2,500 ni aw ka so de ko fa ne ma no ene ma ne mfiri na no so afi mu ni ne mpempi de otua ma no ka ye no ka se won fa ma wa de ensem na ye otaka da bia me ko hye me da bia me ko a wo hye me da bia me ko bia ene etina me fan se November mu krampo me yare serious pa me ye twere dro ma me ko aha sei the quay 8 point something. Me de chere no me fa car na mitimi nante. Me ye krakra de fa car de ko chere no say ya twere drama me nyiska nkoto. Me twa dro no e de Sunday ne ba ko ye teacher ni. Message akra de be ma me so ma me siska na hye. Na me siska na hye sesei. Okọ kwanso ye kwaje ne ma no. Ya nkwaje ne ma sika na so enfra nto anyera. O de ko fa ne ma na beton nti o so de me sika ma me na me de ko to adura no. Me ye ya wa ma me sika no bo se na bokoto aduru no. Era me de nya ho de am de nanti wo so de command ne ba no sesei message no wo me phone yesu sesi a ka cham sika na hye o ma me sika na hye eti nya mangu eni e gisu busa ho sesi e ususu se wadamfo no oni bi anase boapayo nti no peso betua oka me de minim se boapaye no peso betua ogusu aye adwuma emre bi o de obi number ma me sa okofa eniema ama nipa no me frɛ nipa no frɛ me kɔ ho o ka se me enko nipa ne ma me ho na o sopra nipa mienu niema ti me yenam se asari na enti o sopra nipa mienu niema na me so me hia sika wo dada me antu mpɛ sɛ obetua sika ama me sa tena me ha sei efiri me ata so besimi na nkokum na mentimi nante to o ka se me enko ma me na se mentimi nante nti o mo nkomra ti me tena fi o twɛ no enti oyeye no me bai me sister Penny efre no e na o share me so nipa ne si December na etwa mu o magiska no ti December me na me se menti ase ti me tena fie ho afem hwa de na ekọ na o se me fam bag na me san ba ti me sister frem na o se fie o de o se December se de tebia December na beba enti twen ne December na mra and up to now me san kan ska no
Odi ato ne ferifo bi anim. Bebre. Me sister yi, me de ato nanim. Ni sister ba ko so o ma akra friend sister ama. Onso me de ato nanim. E na ono ankasa ni kunu ofakodwo onso me de ato nanim. Ni kunu kan sai. O ka chem se me ni mienu asem. Ni kunu asemi ya asem o. Se eduru baabi na so oba ekwa awade a yese onya japade a won famre fie. Eka won fama ni kunu. Ni kunu antimi anso kana no. Ni kunu se eye ne yire na woni na asem. Na me mpese mene ne ntembe ye ayi enti ne ba no. Krent do chirade no. Onso me sheda na me nimi ne number enti me so me baba ko no training college. Enti me sheda ma me ba ne de ne ba ne number sende me. E frɛ ne ba ne ka kire no. Se Crenton de ekoni. O ka kire me se one o ma me be hia na one na kasa. Ni nyina mu ma ante ho hwe. O si ni kunu kan sai. Ni kunu se me ni mienu asem. Watimi aka asem bia mana to akoma so. Dabi. Oda so ware no kan sa asem. Omo ware. Ba omo ye free. Wako ni fie abra bia wakasa ti open. Oh me ko ni fie dia. On kasa nti ya mepe. Date na no de be ma. Date na no de ba metimi wo de busa no metimi sumani ni suo nyina. Me baketo wo nursing training kokofu. Wo ko me phone na me tam koton ye. Oh. E de e ma akora no ko school me ni nyina me ko ka kire no. What on phone? Ma ton me phone. Busa samebo ma ton me phone. Ono ampo wanim ma ka kire no. Me phone mo. Abra wo so wo sika wo baabie. Ye nim se ahohene ntina ke gya mo were. Wo phone, what on? Maton. Oh. Na you say dia na akasa famu. Oh, phone. What o ya me bi? Me do the brem no me sa twa no kontompo se phone na yera nto sa brem foforo. Oh, want it. Heaven. Oh. Now you uncle pa no wo. Me dan fo pa ya dan fo nua kora. Wo ni mugidie. Enye ne san ka me fam sika se ma no. Ka me ni mugidie an ka me fam sika e ma no. So bi ne nam ne ba bia na matam me sika de akoma ne saji ye adwuma no. Me nya sade no. Okay. Mame me ma wakwa ba. Oba pa ne pom te sei. Okay. Ayasem. Kwamena obetuma ye ni ye na ansa na obeba mu kura no mekọ computer so agedie anso abakakra na eduru babia yi ayasem yekọ computer so agedie emra Odofo me ma wakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo abe heba clinic edi hu djuma aye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam obarima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi djuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo kano so apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahmatrufue 0243 345 392 say honhum and wo bi yare ato abrabo so amesebra abe heba clinic beboa abeba matia kamiso oni papa hunchre Odofo upe bebi a obekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa
and then the end that's what be fee to an amount of food dank about compress or petit number 2 who drew to the junction what pay also what dank about compress we got taxi and a plagia and overco or move if you want to bet check on the you know who organ be as it is in the Jumafa now when you do so on bet me at the apple ya limit syphilis gonorrhea chlamydia one problem stroke any a situation any pressure the omote the tefra on Omadia so be free telephone number C 0266 593330 and 0244 017556 and you just say omo ye free health screening o kwa o be check the you na ma kwa omo use ke bia to mechanic for the dank ahunto fie 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade ni ade Ghana ha ba bia womu ho for 0540 311 311 0540 311 311 That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Okay. The asantemai ajatum aya SOMPA asempa nipa. The asantemai anywhere sigina ajatum aya SOMPA asempa nipa. Yee. Aya sem papa. Ewo Ghana eni asantema mu a ma me wakwa aba obapa beka samunu ma me udin de say pa cho me de Selina free hin ba ye fi nyanche ni ase ne ba obapa samu aye mami e kan wo gine say pa cho me da mase asama o kan ye no kre ye ya dan fu nua enye bone na me ye na ma fa odiska ne breme no ma fa nkokwa so ba akope na me de mfa so ne breme me kwato aso be mpre nan emprensa so en wo de 5000 be kan na me ni sika no asembe kwato me togo me nkan kire nipa nyame na me ka kire no me kwato iska 100 asembe na kwato wo makokwa aso eduru baabi na se asem to na se wo ka bi kire nipa eduru baabi anyankopon do nim akoma mu asem ni adwen mu asem o efiri so wo ye honhom so ka bi kire nipa eduru baabi ahumobro betumi asane ede be port na kwato wo togo se be ye adwuma mekokwa aso kra me nshi asem se bi da sa asem no na wo ka ebetumi abubu akoma makoto sika 170 million ato atwene togo menua na me nkan kire ne da ekoba ni say me to ade ma to ensa de di ka whisky na me fa ne kese me tua ka me kwa kofa esichire ne moani ahwa me to ade ni me yiska me hu be bi eska ne fa aye de ma me togo pa sa na me bedru kumase a te me ba ntaman ketwa na me de efri togo ba bet me ntimi kan kire me nua yi da enya one edi academy aba en sister bi edi academy aba do by the friend say akos wo mensia no wo sema waje be se bi ama abesiri wa no onu krai nansi ana me kan sa asem na kire no menye kohwe ni sa me ye adwuma pa ntimi nue be kan kra o mi sasa oba afie last day kra wonsi wo bi me oba ye ball akora 2 cd amekoto egu kran o ne tua boil sika e ma me koto boil ntubuwe nikita nkran keto me school kro mo ntimi nkobi enti wadan ka na 2005 na aka no waka na me se onya abotre menya adwuma oba fie nyo hu ni sa me hyedem enti wonto ne bo me diska no ebe man obi kra na aboma no ba maka asem na kire ne ha no
to obeboa me ni metua sika no ebie ni ho a wo ba me di sie no mfansie ne da se ade no aye me din e ka no so a me kwada e nipa no so fola he ya enya se wani me kesi aka 14 million kra wo ntimi fa sika ne ma afe ni ya chiri ni enti dia wa ka no nya sa me ne ka me de ne ka na kwa me fa so metua sika na ma no adi fie se ni afe mi Wọ́n susu sẹ́ adada ni adokodoko se bia o ka kire no. Ni honi ntia na oba aya adada ide ama me no. Menya adwuma, ono ane to misa no. Oba afie kra na watwe me yenu mai. Oba me hyedem, boile sika tuisi di kra wono ane yi sika na ma. Ma me koto oba legu mu misa nsemboa. Na ensa no a wo fa no togo no, o ye denya sika tuaye. Na me di ka fa nsa no. Atua. Atua ye no ka. Ene nsa tam ebre wo baabi entemani anwa so obia we ne baabi nko na me kwoto saa nya me kwehia saa problem na me ye adwuma entimi ma se metimi atena fie sekansa wanyi ani me nya adwuma da ntimi nya saa de entimami obetua ne kada bɛn e pa cho o de mi aba nti on de won kasa na me nhye ne da na me pesika ne ma no isanyo no Obaba na opeso oka bibi ai oka se ode ko fansa sika no kwayiraye no me koye no oka kirem se sika no ode afa malt me koye ho no me ka kirem se mo onfa mi sika nkofa ne ma bi onfa mi sika ma me no oka kirem se malt na ode akofa sansa no oso akofa mi sika kwayiraye no me koye na nsa no egu dem ho na wo box bim esisi dem ho Giga master ne nsa yim bebre na egu dem ho na sini dem a me hunu ye eti me call home rebi o ka kirem se oma obi aba abeto sansa no no de hu scammer me bra me tena ho fra no pakosi beto no osini panema o sin crofo so de ne ka obekọ ye call ofre we no afre we na me te wosa na me de ni suo ni ade na masade aba betena fie sa enti o ka se ska no de call kwa so me ye kokwaje ekwayira ye no a no kra bi anim. Okay. Wo me sesi a wo ma we? Ba cho me ma ho. Omo ye adwuma. Ba ko pe na chira de. Omo aka so won kran. Omo ye den. Ba cho omo nya adwuma nya yi. Na waka chiro ba no ye adwuma ne se amane esi na ato. Me manyi na sama ato me. Ene ka me die nyina me manim. Na kwa be no mo fa so aboa wo. Mo ne di nkomo me ni kunu. Enti me ne me ma ne di nkomo. Sisi adwuma be na aye. Metifie. Onya adwuma. E ba cho da bi. Owo me adwuma be na aye. Me nya adwuma o. Onya adwuma bia. Ma me adwuma be na aye. E ba cho me nya adwuma. Onya adwuma bia. Me nya adwuma. Force na ne me twa de ko manso. Et enye intimatifie. O ka kire me se o ka kire ma me ba ko ni sika no. Ye adwuma wo fie ha pa o. Ye adwuma na kwa bi so no woni me ma me ti pen so ye pe ye fa ne sa ti de na me bekeka na kura me gai a enya timdie kwa so wo se ma me ba ko no ba ye no wo so di wanim ko bo bosia ma sa asem ne ko si sei sa on edi ka de me ba ha enti me free ma e da wo frɛ mi na me wo manso kan ni ago enti me ko dan ka me nya sika ni me bedu ya kra me frɛ wo manso a me frɛ o de asem na aka kyerɛ me me ka sa me kwa akwaden dai ka wo manso na dawu ku ada ba diska ne beba me enti me amma oni me ka san kan sa me ko ye no me nya sika enti na me enti me ma ha enti na no na sister na frɛ me say wo frɛ wa wo mfa na me say no manso no akiri no wo beturu kumase no me frɛ o wo frɛ me wo ka jem so ye mobile money me ka say ka frɛ me nya aye no me de be ye mobile money ama e bai ama adentia e ba ke tu kita be da me de ne ba ha sei no akra ne yare serious men sim da akra ne ko hospital enti na me ska na ama ene ma me ba ko na sem a wo kan se
yɛse wasa akɔbɔ bosia ne bi wɔ ba foforo me ɛwɔ hefa sana maame no ka senka me yɛ adwuma aba besia be owo me wo hyɛ dan suru ka ho amanfo twon sa wo mpɛ ho opɛ papa nya de me pɛ me ho no me ni sa yɛ nya ne woni sɛ de me site nya de me pɛ me ho no na yɛ adwuma ahwɛ me ma paa de me ntiase ne sɛ me ne udi nkɔmɔ wɔ ahoma so atiefo o ba sempe nipa ya na yemfiti preko pemfa asem betran frama mu dabi ya tisi fom edo asemu osuko ansa na abehu se ayetan ena ada asemu bam adefedefe asemu bam yempo kura na wo twa yentro woso wo firi manso ba wo kogigi sika wo foso bam ma we die mi duru ya o me the best sendel mi see from one na minim so te abrosa so mi see from one me de sendel eni se ma wie kan owo me ekoba sa ya na wankasa ho tew sei ana o mo fancha o ntimi fancha me o de chama sa sis kra me ko heaven me kwa kwa heaven dia he nti ntimi fancha me wa ha heaven me kwa heaven me kwa hell me kwa me tua wo nti ntimi fancha me tiempoa se wa ni wo mpoa ni akwan a me so me ho enu asem okay